Abibirem enanso yasan eno edi ahia eya na da bia metaka se ansana abonta tia betumi atwa asubonten no na enamaba so enamaba so dia na de ehu ye na no ne kwafa ba na se ne kase no okuni no anase nipa enam no so emaye mofra yin so eda suni ban bia ti se edi no yensa atumi aka sa ochechire ni uhu se na mofra no bia echia onya ne din ewo mukra sanse papa yi anase yenua abo adwumaden pa eyiye enti ye ko na ye ne no akotwetwe nkomo owura ye bo a ye ne no akotwetwe nkomo kakra na afei de ono nso so ewo ka kire adofo ene ahwefo ono nso so ono nso ede atuja owura mu akwa eja meje woso na boko de me pa so yankopon adom boko ede yankopon ase ye ba yi na ye hu se bono no ewom ene de yati asimi de na jese ye beko bono kakra meboa ye beko say ye beko bono ye beko be ya ho de omo wo ho be ya ho be wo ho pa ye beko bono ye bono kroban so na ye beko yi oh ye kodoma hi kura kasa oh nana jiman badu nana piao ye de ani atremu e wo nana jiman badu ne mpasu aso anase ne konwa sa ase so de a na ne na koko ewo ho we ni be yo ene na ya de anko mototia na ebeto aso teacher ye hu se wabo adwuma kwan ya afa so e kire mmofra yi anwensem ane anamuntu a wotu ya ama dwumadie ayefese yi akoma pen anasa adwempo ben na wonya ya etima udi se adwuma nka ye hu ye eba no akan kasa mu paadia nipa wota di mu akotre no eya na eta ya omofu dwene bi krampa okura pomane adenade okoy schools ahodo mu a de eta hu ne se mpanimfo na ya wota edi dwuma bitise na wo de beka ne se abrante pa eba ne sen yo aja medawase edi ka wodin no ne edi kan midinde imano yeboa asuama se ne me mano na obia ebodi no na mi free domain kro se de mi di kan ye no enti me so me ya aduanani baba pa ne di kan mpanimfo bu bebi se enye se de ade bi tie na kire de ewom enti se de wudi kan no ka tiefo ehwese nka mabodwe se platform na mom enye se de ade bi tie na kire de ewom na botaya ema me fa sa adwumasuni eto me ho so ne se mahu se anwom semye ade ba ko a mmofra ni je ho pa enti nka eba yesuku ahoduom ama mmofra so anya kwanya akire wona adwen efa anwonsem ho a me wagidie ye pa se ebeboa na me beduru bono man mu ha me beduru simnwan ha yi no ade ba kwa mahu se to sini eye anwonsem ka nkankane private schools enti mihu ne sa na mahu se eha na fei ekira adwen so enti mafato me ho se ene ya saade a meboa mmofra wo private schools na won so daachi bi no so no yetimi ahu won mpempensuo bi eso enti a mitimi etena se efa sa adwumasuni to me ho so se mepese metete mmofra ewo anwensem mu se ne yebe ya daachi bi no so no yebehu se won so wanya baabi asi enti uhu sa adwuma ya na sa na tie era wase de wafi ase yi unkoja na okwan so woni so ade hu ne sen bia anapompon so ben na opese ode ekokoduru na mpo no woni pa ba ko mienu bi a wodi wani asi won so se opese wo mofra yi etimi ebeye se won mu bi ana yo ne edi kan no efa echitaifo de ne edi kan bibia no me de be mo twedi amponyankopon esan se one na ma me ahoden da bia metimi didi djuma medi na ne etoso mienu nso me de be ma Glory Kindergarten Complex empanimfo esan se botaye bi anase trimpo bia na mefa no wosukum ha no ne edi kan me de kwato wo manim me da bia so a me de beto wo manim no so omompopo amuti ni titiro ne imano ta muako a oye administrator ewo Glory Kindergarten enti ne edi kan me de nchi asononko ekoma no
na fe so headmaster anase okyerɛkyerɛ nipa ni a odi sukuu yi so ono nso abere biara mefa adwen bi se mepese memmoa mmofra ewo anwonse mu no so no bede kwato nanim a ono nso ampopo ne ti ono nso otimi etamachi ema mitiri mpo ebam enti se mepe achitafo a na ne mehu aka afa ho sesi ano no yo yenhwe wo mofra no wondwumadi no yenhwe bibi kakra ewom yenhwe bibi kakra wom Midindi na nadwa bafo Francisca Marinse ma mebekan yatu ni din se susuka susuka krobi brown no say obi diaba na obi dienam ene me ochina betumi ayewo enti onua susuka ensati a wode cho yonkusie na enan a aka inswe kai se otubo baba na esan bawo so ene me ochina betumi ayewo enti susuka obiara nim adichie mu asem wiemu nsakraye wo erade me na nadwa bafo Francisca se eka matamfo nko a enkamanim abuase omo peme nanso omanyame se ene na meda amunamu a ochina bi ubehu mo beposo enti onua susuka meda moase ti den pa na anwensem bi ti say wutimi tena se sesua ensem no ema eba be yeso nko sa ebi ti say susuka yo medasi sede osuani na anase abofra no enwono anwonsem no anase oka anwonsem no osi susuka ne enti ametena se enwono sa anwonsem ni se wonse mpempi no bi wo hotime ya ade sede nipa bi besi agina baabi aka no meka se kura na onimu no kura bia enso sede obeka ne ya na afi nso ohuni nua na wasande ase ni bia te ho na waka che no wanse mpanifo bu bebi se tikoka wo hoye no eye de ben ebokuru aha enti sesia no mepese menkyerɛw ewa anwensemi mu se oti unua ho asema anase oti obi asema na wasusu aka esanse ewonwom ebia na wonso odie enam kwam eba ha enti sede unua na ba no enti ohwe ho na se uhu se wode awotene a ne ewo se woye de se obefre nipa no na watu ne fo se ebia ade we ye oye no se ne be ya da foforo no onsan nye bio enti ne me pa kire nyina ne se uhu obi hu asema na wasusu aka esanse ebia ewomwom a wonso ode enam kwan mu beba ahwefo owura yebo a ena ye ne no etwetwe enkomo no ayensema hodo nyina no kwafar ba ejina ne so enkomra nyina no ejina ne so ena wo baba enzenu mu ede ekire ye no osi eya na wasusu aka na susuka onhwa na obi de eba na obi de nam se de mpani ka no enti ena eye owura yebo a wanhwa otena na eyewo enti se wansusu anka ne na otena yeto a wonso befa hin ahwefo enye no nko a yenhwe wo de hwe bibi kakra ewo ha Midindi abna Abibirem Fosia Mikosuku Glory Kindercare Learning Complex Manyinsama mebeti matuni din se omai Ghana omai tiase ahofadie man Ghana adehyeman omaya ewo ni nufuso abumeso omaya metise kube miwe nsuo na miwe ediane na afi eye den na menufu atwinchami aw me my Ghana me my Ghana omaya agudie abumeso sika kokko ni denchamo so ko obuase koshe ehona edansi sika so tutu anamo ko achem ne ahafo koshe ehona wonum sika ho nsuo na afi eba ne san na atome ne aseresere aw me my Ghana me my Ghana omaya fagudie inyamena manefa ataya fam na koshe baby ani takwa awas ni insita fagudie bebre nti obroni to midin sika mpano obi a medi sika atomprada na afi abisi aboyi frihini aw me my Ghana me my Ghana omaya kwaye bibre abumeso omaya eser nso enyemena na memfa nsuo nya hye ade ane brodie panche bayire menken abro
ayone atoko na die ne namkum na afei eba ne sana mekonam hai oh me my Ghana me my Ghana omaya jaso die abu meso kube cafe timba kokode na meye odupon ankasa na afei eba ne sana obi ana wogru mafuru so enne senye obi adamfa na me bebu amadani oh me my Ghana medamuas manuas odi anwensem ba konsoso etudwa na ka bibi se o me my Ghana sa anwensem no na wabofra no kan ye ma wo sen egu me papa adwempo ben ene tai sa anwensem yachi yo me da se ye fa o my Ghana na ye nyina yakoye timamufuo ena ye nyina nso ye nim ne yekoso ewo Ghana ha Ghana ye kase ye nisika na eyentro na ye di ye nyina nkasa ye bedi adanse se Ghana ye wo adepa bi wo ha na mom adepa na ewo ha no se bioma no sumina so sa adepa na ye wo no mfaso ben na timamufuo enya free so enti me fa sa anwensemi so ede kire ye mpanimfu a wodi anim se mepese me mo won kaye se ye wo adepa ana ye wo nepa bi ti se ya eni ho kwan se wo ma sa ne ma we nyina ekameye wo se wotime hwe na timamufu nso nyina enya so emfaso enti a metena se edwene ana se menwono sa anwensemi ya efa Ghana ho se na ebe ya ebebo Ghana mpanimfu ebebo won kaye ebema watimi akai ehunu se yewo nepa ewo yemaimu enti wo se timamufu nyina so enya so mfaso enti oti anwensem na na sa na tie enti oti anwensem na sa na tie owura ebo anwensem no nsua no yie pa na me de madwene edikan wa anwensem na animu a na yakọ se sikan nifanu achiretwa animu twa otene ne se nso etimi wo ma eyeyie se wahu enti amampanimfo mochefa ewom amampanimfo mochefa ewom wotufo mafra ne mabunu no nyina afo no na ebi nso ekwa ama ye mpanimfo enti yenkwa na yenhwe anwensem ba konso so na afi yenhwe de eno nso so ekan me a megina hai me din de Osaimensa Benzela manyonsem a me bekan ya tuni din se sankofa Ghana mame mranse ne mabawa mumma yentutu mrikan kofa yen amamre na sankofa yenchi okani ba biara nam nasa na hofa ene ne kasapa ene da na mamre adi hwan na okacho setiti ye abajimbre hye amamre pa wa hyehye ato ye honti mumma yen sankofa yen amamre na sankofa yenchi se woye obayi ankama yen frɛ wo obasimani kasapa ahofa okata na deja so di ne ho sie twan ne kunu de mani a wasiesie wo nanso wa yaase wo paachi ene wo no fodeda so de na wani wonye mohe sa branche hye tres na se edani 90 a ene se na wayera enti muma yen sankofa yen amamre na sankofa yenchi mranse ne mbabawa munkan hunu se yenam kwasofudwuma so na yeyan mu ye prapra akuro mu titi nsuom krotia ni krotia enti yare titiri ti se asidi ankayen enti muma yen sankofa yen amamre na sankofa yenchi medamas teacher anwensem ba ko a odi ba ye eno so ure sankofa na sankofa eno so ebepiem se nti sesia ye be kono ye kobono ye kobono ya hye ahwefo bo se ye be kobono enti we ne yo ndasi bebre se wasan akofa sankofa aba enti mekamu nsem kakra won se ubetie anwonsem na me ba no kae na o se niema yeja ato ho no yensan kofa yensan kofa se na be ya ebeboaye ene ohwe mabuna ohwe omahofade a utinwe se enye kra ubehwe obi oba wahye skirt ohun se skirt ne hu nyina egu ho na wam nyina egu ho enti bisa ho se saa suban a maiwa edanadi nyina no mfaso ben ana se suehuru ben na nchirimma so enya efirim enti mehwe tebia mabunu ekom mabunu ekom
se enne na mitimi wo se enye kura enti wo se mitimi etena se na medwene anyonsem bi a etise se na be ya mabunu nso ebehwe so asesa afiri woni yo boni bi ho enti wote ya na sa na tie ora ya bo a na ora ya nsan kofa yi na ye koyi enema baako mienu ben pa ne de wo pese ye san kofa nananom niema beyo tete atwam ko hen mu de wo hen no pese anka se ebe ye nka ye besan de aba anka wani beje ho won se na jumadie ne koso no mitie wonkyeremu baako bi o ka bibi fa fa Ghana ha ye duane a ye di aha bi te se atoko aburo na nkontomire ana o ka ho asemi sei enne no sa ne mani nyina eni ho se obedi mi adanse asa ne mani nyina eni ho na aduane ye ho nyina ye konkom aduane nko na ye di aha de enti a etimi basa enti bepese mentwe atiefo ne ahwefo adwe ensi niema bi so se nne no tete nsem no bi te se wense tete no na ye goro abofra bra enti yetime ka se tete no na ya bagimbre enya bagimbre tete na bra gro ho no na etime bua ma mabunu hwe won ho suye ha babunu bi odure ne mpani fiesu a odure ne mpani fiesu a otime de ne ho si ho onfa ne ho nkoka be ma eno kura no etime hye babunu na ankasa animonyam na afi so ahye na busuafo ankasa animonyam enti se na eya asotwe a nka ye nya sa amfa so de nyina mfiri so aha enti yetime kofa sa tete noma na ye ne dada ni nyina na me wogidie ye pa se ebetimi aboa ye nyina ora ya bo a ode owogidie se ye sa kofa sa ne ma he a ni nyina ababoa ye nyina ane na na adwuma mbadu ode hye kronkron na sema a woka ni o san wo aban mu wano durubrum enti sa ade a ane ye bepe se anka mu nyina wo ne wahemfo mbaboa ye na se ho timi boa ye ma dwuma di a ye di so etimi ekọ nanimu a na ka ye bepe mbo se tete niema no se de wode hye eka ye yi nanka bragro ensamra biem na so mutimi san de ba abema ye mabunu no mabunu he bebeti mba hebe ho so yie na se be hebe ho so yie a me masam ene masam tu betimi atwa abema mperwa hinsa he afiri ho na se mperwa hinsa he afiri ho a eno nso so abeboa ma ye mabunu na se nkola he bada ati nso so ebe ye papa ankoba ne sa nana dachi bi wono mo koyi ya ni ye ba o ya mofre ya bedi achi abeba yi abani besuya abani ho kire ye na sa kina ho ni ho a yenso ye dia ba be ya adwuma ya ni ye ba be ya hemfo ahema o hwe ankola ya bebeka anyensem ya ebi wo ho a wo hu no a hwe ntrese we udi ni di hema a oyeye pa oyeye ba no so ate kama enso ye mfiri sabre an kire ba mamra ebe ka ko wiye ensen enti nananom yesramo momoayen owura ebo a yedi eduma na ekwa wiye no asem baako mienu a obeka edi a kire wo mofra yi ene mofra aka be ya school ho ene mofra be ya school nka ye nyina him ewo domamanim ene mmanimfo brekum bono manim ba bia be hye afutu a wode be mabe ena etichafo na etichafo nso bi wo ho a bre be ma nkora he be nka bono kasa be ma be nka twi asante ba twam ukodu school ho pe bre ma nka ukuru nkasa bi sa asemi eno so osomse ja medawase pa asana na wo ka ho asem no ehia me pa akoye masudie kese a ene migusu a meko na mi wogidie ye pa se nyankopon no so a ohata soro so obeboa me na fe botaye a me de asimani so no atimi abam anyonsem anase twi kasa ye ka no ohwe a ene no eye haw kese ema asuafo na mi wogidie ye pa se akyerɛkyerɛfo a wo kyerɛ twi kasa no nyina bedi mi adanse ene no
oko sukuu biama ya ye no brofo kasa akra no se wanka brofo kasa na wanka poto kasa na ohwe kura wanwe ana okirechire ni atwe aba na wabo no enso nkente sa mpempi no ewo se nka yemka yankasa yetwi kasa no se na ebe ya ebetimi atwe ya adwen asi enema bi so ne na wudi o ka ho asem no ohwe twi kasa na se migusu amechira de kura na mofra no obebisa obi asem bi no se o maw ehumwa ya ohwe na ode potokasa no nenamu enti bitimi wo se wenyina akoye haw ama won na wo twere nsohwe so a efa Ghanaian language na se twi kasa no wo twere ni twi won twere re brofo enti se dabia ye hye mbofra kutupa se dabia enkoye potokasa na ye ha mbofra no eba nsohwe nso ana wontimi emmo won homodin ye enti mede wei beye afutuo ama akyerɛkyerɛfoɔ nyinaa se won mo won homodin se na me nso ye se nkyene nkamfo no ho na mom se de be nso me bɔ me homodin wo hai me kyerɛ akyerɛkyerɛfoɔ nyinaa nso se won nso wontimi mo won homodin na afei nso adwuma so na me nso mafa to me ho so okyerɛkyerɛ ni bia nso enhwɛ se obetimi de se adwuma so ni we bi ato ne ho na wakyerɛkyerɛ ne mmɔfra ewo twi kasa no ho na na twi kasa no eyira ene twi kasa no wu ko eyira twi kasa no eyira akyerɛkyerɛfoɔ a mo kyerɛ Ghana ye kasa ni titiro ani twi anka be ya moden na monka mo hommom na yenya Twi Teachers Association na owura yebo a anamo a wo twin ene asodi a wafa to ho so yi no anka yentimi emfa emmoa na yenkonkoden na yenyi ye kasa no emfa nsi ho meta ka se so owura fi ukrom hina banya wo yira wo adwabo ase ebia na sa be we wonti ase entia anka abohu se Ghana ye yira bunu aye kasa bia se ye ihwehwe akan kasa no nyina anka niti ene bunu nanso esan ye mpanimfo no pa ya mpanima bia nhwe nti ena ama akwakwa ese ya tuna jejemu nna se bunu ni oka ni kuro nkasa akura mpa ohun no se ofere ofere ontimi nka bunu oka bunu hia bebesere no bebesere o se wo nso obi kan ni kuro nkasa wo sere no mesere o oba ebasa sabi na wonya dasu papa bi adi na wankasa wo kan asem bi akere wo ho a mempese meka na kasafo yini eso entitu hofo na nanom moma monim na mo so na yanyi ye nkasa no mfansi wo afese da meka ye no owura yebo a ni dwumadie no ayesi kan ni fanu ba bia wo ho enti asoye a mo hwe Ghana yade sua so le kire Ghana Education Service monso mo de e wom bi onkola no be sua twi na be kwa kire ho so hwe wahu enti sa akra no wo school na ora omo na nka twi a obede no wati twi no osua brofo de a ura onka brofo da bi onka brofo osua twi ne de a ma na nka twi abasa akra no ontimi nti twi no yie okogina ba bi a ontimi nka ne yie ena kra de abetom kra o twi a na ode brofo o frafra o de fra de ekumi kra eye ena i ena wahu ba bi a obati enyejie bi a eye i obohu na ode ai akohwe ho enso so enye sa na tie yen kasa fo nyina hodo mo a motretre ka achi ene signboard ahodo mo hwe ne yie sa wo tire ntro ye bi na se wo hwe na wo nhunu a bomode na pe twi kyerɛkyerɛ ni bi na ɔmoa wo eba na sa akla no ohunu kasafo ni so anase ohunu wo signboard bi so na ɔkyerɛkyerɛ ni kyerɛ no na ɔse sei na ɛwɔ sa ɔkyerɛ na ɔse debi ni na ne se wa hu advert bi ɛwɔ kasafo ni so sei na watwerɛ no eba sa ɛha adwene enti ye bewie no ye kɔ na owura yebo a ye no akɔwie ye nkɔmɔ twetwe no na baby ebepem no minim se wani ebeje ho owura yebo a ya ye di nkɔmɔ twetwe no ba wie no afuto ba ko mienu bi a bɔbɔ ne tawu na ode ama yen
na fei ahwefo ne atiefo nso banya bechefa yo ndasuafo ndende ye bekodoma o ndi mpese odem kodoma ye nkodoma ne edi kan nda asuafo ase pa se anyosema menwone ye watimi ede osie aye oyo atimi akane kama na fe so nia afutu sema meka ama tiefuo ne ahwefo nyina so atibi ne se adwuma no enafom ede pa se de udi kankan ye no ha ye hwe twi kasa na ene baabia na wo twere se no enti yehu saa ohaw kese we no ewo se akyerɛkyerɛfo nyina wo suku ahodom etimi eboa ma yetimi eyi saa suban no efiri ho kra aha enti awo se etimi eboa na yeyi saa suban no efiri ho kra anka me hu ye mpanin se aduane a wa meto ewo o maame jade anase mokanse no anka ye wachiwade enso ne eno na Ghana yetu eguso na mum de yebeto no ye maame jade anase ye mokanse no de ya pa eno AP multimedia na wo hwe subscribe na hwe na wunuan so enya bi na afutu a ye de ekwa ma yesu ya mamre sanse ya tete semo no eyira da sanne ye besan no e de ahia bi pia